Mo bibia Akuapem mo bibia che emra edekro enso achipo ba koso Okuman radio ana fe Okuman TV eso ene edue ene ye Akuapem emu emofra wo school mu ne ade wo mo de amamre ne amane ehihye so na Okuman TV na Okuman radio so yabo anan a yedi krochwa gusie ba behwe nema ekoso na fi yato apete wiase nyina na nipa nyina nso ehu sene ye ma no ye nuanom school fo no enso edi amane ne amamre aka omadusua ho a wo mo eka bom na om de yedi akyekyere Ghana man ne senti na wote yenka ye wo Akuapem Senior High School Assembly Hall kakaka no anumu ne ye wa ene Okuman radio 97.1 ana fe Okuman TV enso so yaba bedu a ya behwe na amane ne amamre a emofrei asua no omo yesa no mo posa ediegu wiase nyina na amanfo nyina hu se yeda so kura amamre mu no yede ani baba dimu krocha wisie ne di hu adanse ne to apiti wiase nyina na wiase nyina so ehu Okuman radio 97.1 and Okuman TV and yaba kire na wiase nyina ehu no koso a na di yachi midi ali kwa mi ohene da akon metelefo nyina amrante hene me nko na me baaye yenua bema zigibi ana face Gideon and afi abrante kama ono so intense ono so di yachi a yaba anything ne be koso bia no yemu ehu na mate na monso madi ho adanse ye baaye no na circuit makomako enson na agye mo amye competition no adoso circuit mampon circuit Akuapem circuit latte circuit tinkon circuit ana okrase enyanete yese mangwase bi antumi amane nyina ne se sebe sikase meko ye nkono kwa tomo ntumi ama medu nemo ye baaye no modern bo amofra no ebo kan nwensem ne ade ye beto ye nua ba akose wogina apaso a wonwene akankasa yi kama na wowie na Okuman radio ne Okuman TV yensa ka na pese ni di enkomo kakra bacho o te sen acho me huye na e fro sen Jane Firini Fred bacho ko school ever Obum Presby Basic School Obum Presby o jina pie sen anai yo den na okasa fa ho ebra ye frɛ wo sɛ bra na bɛka wanwensɛm wo kasa fa den ho nimdeɛ yɛ safi nimdeɛ ene safi deɛ ni nimdeɛ na deɛ no so ne safi education is a key enti ne wo kae no obetumi akakakra de akyerɛ yana amamre yɛ osuahu yɛn ahondi nnuan ne afade na atɔ nsumyi ne bola atɔ atese wɔ Ghana mountain so sɛ insurance ahondi anakan enam tankas susiesie kro afan ne woka oman afi amene no abibimam a oman Ghana din na edikan o kyerɛ sɛ enne no yɛka oman a efi awdokro mu ɛwɔ yɛ abibimam a 54 counties ɛwɔ Africa ne nya o pa kyerɛ sɛ Ghana enye gateway to Africa bio yɛ gateway to field empanyifo ɛdawo manim a you better was anopai why mo nyamishira pa good ye nuaba so otoso mienu a ono so e ka na nwensem enso ebeba e di ye nuaba ye saka no ne de otoso mienu a ono so ka na nwensem bra ene ye culture day enso aba be kan se ha ye betwetwe nkomo no ono so ne oyeye no otimi apono kakra e de amaye ye fro sen Obapa Akosua Ejiwa Okore Obapa Akosua Ejiwa Okore yo uko school eh Nyensiso Methodist JHS School. Nyensiso Methodist. Yo ujina jina pye sen. Ason. Eden na ene obeka ho asem. Mbekre se amamra enkyerkyere boa oman mpuntu. Enti ne o kae no ye be se o ka kakra kyere na fi di ho nkomo. Why? Mbekre senia yete amamra asekyere na meka se amamra ye okwan anipako bi fasotena na waye woni ama na ema wodanso. Enti asekyere ne den Ama meti asese Ghana yegya ya amamre ni bi wo achi na yesa abekwa akofa o jese Ghana yegya amamre ni bi wo achi ne be san akofa o otade kama yi wan boa se me ami kyerkyere ni Madam Ellen na boa me sisi mu enwe makanzman enti madam ye beda was papa oba no so waye ade o kyerese Ghana yamane ni bi wo no mu a yegya ewa achi nti mo ehomodin na intimi enkofa ebeda wase se yeto nsa fro bae why yo miss me damasi enti ene se ne wo hwe ewo ye soundboard no so no e kyerese Akuapem North Municipal Cultural Festival 2023
asemtre a ɛda so no the relevance of cultural education to the Ghanaian economy. Enti yamane ne yamamre no kwemfa so ebetumi aboa na Ghana atumi agya ne nan so na ne ba no yabetum panyini bebre ɛwɔ ye Akuapem wɔn assembly hall no mo a enya gudie na sɛ ne aye nua ba ne kan no kwasebe wo mi sɛ asɛ yamane no yato bebre no a ɛde agu ene yenhye yemfrantama bio Kabane street ohun bio ahenema ohun bio ahenia ne edigu yensa no ohun bio na mo ene no wona behwe ase ne teacher fo no agi breast mo fra no ho no amma ye hu se yamane no ye kokofa ebetumi aboa ye me no ka sei dwumade ne eguso ekoso enti Okuman radio 97.1 Okuman TV team e ba ni nyina no ye no besia na ya se akomu akokoto aso bebaba mu no bese ate yenka ebio enti ye to adwumade ne so edam ase